24 hours upon receipt of the copy of the order to insert the name of applicants into the register of chiefs. And we all if you haven't done it, of course, the consulted me, I invited our counsel, and we all agreed that if you fail to do it, then you will face contempt charges. So we wish to inform all members that this is what we did yesterday. We did it because God really compelled us to do so. Dafra, Okay. So the order was to enter the name in the National Register of Chiefs within 24 hours. Abusia me mobi akwaba e de baba Grace TV so bi dise twedi amponya kro pantom bibi abonko abusia wadaroma Mr. so be PS so by Grace TV so na subscribe ya man na wa share ama foforo so enya bi ahwe me so obe entinya mi show odofo na onye wo so akoma so ade emfama na we the breaking news free Sampa eba onza enche ene ye din nsem beto mo nim se na Samba Jafla ya we Sampa man officially wasiw ya Sammorduah e wo court say or impersonate ono na Samba Jafla because ono na Samba Jafla na yemman nti enam say court wakasa amamani amani enso wakasa na Kumasi High Court kwade mandam uzba na bibia di mu adanse ye say ono na yemman nti no court nhwe na wonka bi ma no esan say ono na Jafla ya yemman no abrantie friends ya Sammorduah e party na ho asoman he ya ne dwumadi bebre na wadi a hunu say etia Ghana mara na court nso akrada ya ho adanse na wonti saa de a court wakasa e na abrantie na busu nti court nhwem na so twin bi o se ko ba se na dua fiempo no wonko da court nhwem no mfa so twin bi e se fata enfama abrantie ya Sammorduah na no na sisi ya report about to your say enche kra court betina ansem so animu ya enche kra report ya gadan say enche ko na bebre na ebusa se da be report enya say enche kra court betina ansem so na we din se no ahwe say ampa so na Samba Jafla ansem de abadan court no sa etie pepe say ya Sammorduah enye hene ana opoli ne ho se wo hene na se saa so dia na so twe bi ese fatari court e dia ma no na bibia ye boko obeka ya yi na ye nim Sampa nsensemi se abusuafo nyina adisi abusuafo nyina ba yere nim ena ye maame Mansa Rose ye papa abusuapani Abu Mahama ena ye na ba akọ ka ho ye opanyini Adam Watara ogina ba hane kase ye kuntum kanta bo nim ena beto odwa na hwem de beto odwa se ye maame Mansa Rose ye wonye dehye na emom ye abusuapani Abu Mahama ene ye na Adam Watara de omu na ya dehye nti omu ye no nkamom no nko yi dehye branti a o se fata omo fa ne ma no medi akunya na bra na no kan se nyina wie no ena ye papa Adam Watara won de o dehye won Abu Mahama ina ye dehye no o se de bi won ti ase wo ka ye maame Mansa Rose o beto odwa so na dehye no but let's not forget ye maame Mansa Rose ne ba ne Sammorduah ti beto odwa se ye maame Mansa Rose ye dehye de abede na de ba timi aye dehye ama wadi akunya on se da so ne sitie but ye na Adam Watara if you go to kofi ko no so on ti ase ma okoka bom ne ye maame Mansa Rose ka bom a wo mo so akoyi wo mo dehye brantie Sammorduah ye ono so ti kunu se wo ye Sampa man ne meanwhile officially amamani amani ekwan so dehye brantie anase abusuapani Abu Mahama ekoyi ne dehye brantie ono na Samba Jafla justice imano kama edne be che yira kotokwahene ne na no nyina se ono ena abusuani na dehye abusuani na so di Sampa konya the correct na no ma kwan ema ebredu ye wa fempim enu ade enu miense mo be se bi de che yira e o menhia kotokofi se de asante amamani amani nyina tie and what you can strike the crew Sampa mine and what senku na san obi swai e de achiri akotokwan kuntum kwantan bo na no ene wo swai wie mpo na aka se e was an enkrata ye very BCD forms chieftaincy declaration forms no hene bi swai de chiri crew wi a e was an enkrata no chieftaincy declaration forms the fibia bi traditional council ne wo ne ko mantam traditional council wo House of Chiefs e wo no mo jitu omo wi a na free House of Chiefs e wo mantam no mo aba National House of Chiefs e wo Kumasi a Sampa ewo German enough mention na ye German enough mention na hinkro ewo bono mantam nti bra na Jafla asenkunya na hwe ne krata mu gitum tintim so wie no na wo so mo the free Sampa traditional council na hinkro ni Sampa abai mo German enough mention no e de ko mantam be the Bono region ahinkro this sunyane regional House of Chiefs that's a Bono regional House of Chiefs e ko do wo so na ye buachi bidi Mr. Berekum na no say
na no bi o report say omo ma kwan e ma krata na jafla en krata na e ma national hukumase e ma afa edu be ko be to dwa say anu bi fa akwati kwan so me share the house of chiefs e fa akwati kwan so de Sammorduah momu krata ba national house of chiefs say o na Sampa man e ma after thorough investigation any vetting no national house of chiefs anya to say that bi omo timi nye Sammorduah krata ntum say o na Sampa man and on the court wa and Jaffa the court say court will share the Bono original house of chiefs na omo mfa ne nkrata no emra national that na kan say man down no say ade a aban mu mra hye wo say wo say wo ye so the house of chiefs na aban mu na mra tintim di aba nti ade bia wo say wo ye bia enye wo personal agenda na ade be na mum eye de Ghana mra ne hye wo say e wo say wo ye enti de Ghana mra ne hye the house of chiefs that's the Bono original house of chiefs was wo ye ne say no so na Sampa Jaffa nkrata no e free Sampa aba regional that's sunya na eba Kumasi national house of chiefs and it's no more fama tina na de court die court wa court hwe nsem na o ka say no kre and let's not forget say brand say no court no yeah na Sampa Jaffa the house of chiefs Bono original house of chiefs based na court no so be the original minister or the Bono region or na lawyer edema the Sammorduah faction and after the house of chiefs or business mu kakra brand say no Kumasi high court na Sammorduah be die court so be ka asem no hu bi esan say owu say atemu bi e be bia no e benya nsunsu so e won so ni ade but na court hwe nsem ni na wie no so da bi and that's Sampa Jaffa nsem na o kan e wom saade a o ma the house of chiefs that was 21 days so I'm finding Krata na Jaffa and Krata and free Sumiane. That's the no house of chiefs. Every national house of chiefs will come here. I was just going to be all now. I share no put them. Ya until on she Emma you will be registered for the house of chiefs. Yes, sister. Na say Emma me am going to do. On the crowd boy eba the Kumasi High Court. My court born ko say. On she you yes sir contempt no na ho be chi no pa. Na wachi na Emma na court share national house of chiefs say. All money na Jaffa and Krata na on gazette within 24 hours. And as somewhere September, beto obi in who say the National House of Chiefs are gazetting and Sampa Jaffa. Tinesa, a mamma mu dear, mamma say, or any why, or any day offer many amani quanso. As we are chaining run, and the Rajina to be connection, sir, and I'll be on any preoccupy be anyone. And on Sampa Jaffa, our tickets are box no. It's answer Sampa, a kotoko. Yeah, Sampa soon probably Asante kotoko and intino. A mamma amani quanso. Say Sampa akunyato. Na, at this year, now by running. Na you adom aboa na nyina tanse ahwe no hu se woni e fa otimi di akunya ni mo wan akoyi de branti abade a there's an Jaffa take his say amamani akwan so he was duly nominated ya wafa all the processes inti obey man he man wie ye prekope and what take his box no secondly na dia kan say aban mu so se obey ohini wie a wo se ye di within contract National Register of Chiefs and also na Jaffa meeting ni na ma ya gazette no e wo National Register of Chiefs ma Sampa he tina dia na aka bibia ni ho biem e wo so wodi ni hene na odinihene was Sampa and the Ghana ni bebia nanso na Jaffa say e be wa fa san yema we nyina mu awie na Ghana mra kwa agina tum no okwo Sampa abante e friends Sammorduah agiko na boso a o na che se o Sampa man hene ema na Jaffa kwa che se nyema bebie na akwa ehu bi na Jaffa kwa na ka yigi na ehu bi se nyema bebie na akoso a operating the ho Sampa wa bra e ba mamre mu a customarily oni grounds afa ba I mean legal yin so abamre mu so a oni grounds bia man ya man no tina na Jaffa saade a anya court mu hwense mu bi man na o dia ba Kumasi High Court bi si ade na o dia ba Kumasi High Court then you be enye Sunyani High Court. Let's not forget say National House of Chiefs ene wotumi wa hensem na so ya o mo na gazette na say the amamre ni amane na university National House of Chiefs jurisdiction no e wo Kumasi a enti na kwan so ano en say hwe say ebi si wo mo ntia say na o dia ba na Kumasi na fa nkosunya da bi en say hwe say the city enti say ade nyame ya adom a Sammorduah ebe appear before court and check when mu ya obe appear before court na court atu na no ye bia wo bia no o dia be dan court na bibia e boko e contempt of court na o tie nsem no na Jaffa abobo nsem bebre so ebi kra ne say o say Sammorduah parody na wo so wahene won instances bebre ya o ka obetimi aka bia dia chairman sai na ni na ya na e ha atwen what you get my background of the story a church in sim na say a church Sampa and sim no be free about do sabre then Jaffa say o hwe sansem akoso na despite the court waka bia no Sammorduah ebu court anim tiam ama do be ko say na lawyer na say be man hwan o ye be man bra na de na say the court waka bia no obu court kwasa court ekwatumi ema ono ade ne pe ye de ope na no say akwa chim say despite sansem akoso we nyina no instances bi e ho no wa ya na mo oto na mo bi na e ha adwen pa ba ko ne say abosome mienu mu ne that so de no back to the 1st of February 2026 Sammorduah atena adwam say oh yeah ye eye be na o ya o say o ye Sampa man hena okwa na ko fish no to so mienu aye na se da bi na sa amamre ni amane mu de yenim se o hene wu ni enyansi hena ye de dot ye
yenya sihini a ɔhene a ɔba bɛtena akonnwa so ɛna ɛba bɛyɛ na yi kɛseɛ eti n'ano afei mpem yɛn adi no 2024 ɔkɔ kumawu a bɛrima kumawu maa hene ɛyɛ bɛrima asomadi sɛkyɛ yie mekyerɛ bɛrima asomadi sɛkyɛ kumawu maa hene ɔkɔ akura no ɔyɛ na yi amammerɛ ne amanneɛ kwan so yɛ biribiara yɛ fɛfɛɛfɛ ɔkɔ nkuro bebree so a saa ne teɛ enti sɛ yɛbɛyɛ nana kofi so na ɔtɔ so mmienu sampa maa hene ɔkɔ akura afei mpem yɛn ne nso ayi a gye sɛ ɔman hene a ɔna te akonnwa so ɔman hene a amammerɛ ne amanneɛ gye to which is Nana Sampa Jafra nanso Sammorduah impersonate wɔ no Nana Sampa Jafra ɛtena adwam sɛ wɔyɛ ayie ma yɛnya aban mu mpanyinfoɔ bi kɔtɛ akyire ɛma yɛnya ahemfo mpanyinfoɔ bi kɔtɛ akyire yɛ a ɔsene nyinaa ha adwene wɔka kyerɛ kɔɔ sɛ kɔɔto yi asɛm a waka nyinaa akyi asɛm a amammerɛ ne amanneɛ aka nyinaa akyi nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ Sampa yɛ a Sammorduah yɛ no baako no afei yɛntoa so bi mu ɛ ɔsan kyerɛ mu sɛ afei that's 21st February na ɔtena ase sɛ wɔyɛ ayie no ɛno yɛ baako ɛna baako aka no sɛ 25th of February na sɛ wɔyɛ ayie no wie 25th February na nan akyi 2026 afei mpem yɛn aduonu nsia ne bosomi ɛtɔ so mmienu ne de ɛtɔ so aduonu enum ɛno nso Sammorduah ɛrepresente ne ho sɛ ɔyɛ Sampa man hene ɛberɛ a na yɛ nananom asɛ yɛ papa nom na sɛ yɛn nuanom Kobanafoɔ ɛyɛ Kobana mɛkyerɛ brown and half natives a wɔn wɔ North America na wɔn C0urt abɛsi ɛyɛ dialysis center ɛwɔ Sunyane ɛno nso wɔn sɛ Sammorduah parody na wɔkɔ hɔ sɛ ɔyɛ Sampa man hene ɛwɔ abramammerɛ mmerɛ mu amanneɛ mu ɔni saa tumi biara sɛ ɔman hene yɛ ɔwɔ Sampa na ɛna Nana Jafra akyire mu de ahyɛ kɔɔ sɛ saa nneɛma wɔyɛ akɔ so nyinaa ɛha adwene saa nneɛma wɔyɛ sisi nyinaa ebu kɔɔto anim tia ebu Ghana mmerɛ anim tia ɛkɔba saa deɛ anɛ sɛ ɛne ɔman yɛ tim no obiara tumi de mmara hyɛ ne nsa yɛ deɛ ɔpɛ ntie bi a kɔɔto ho yɛ na kɔɔto ntie deɛ ɔtwe kɔɔto adwene sisi anim anim yɛ asɛ deɛ akɔ so wɔ Sampa no bi nie nti wɔn ntwe aberante no bi gyina mmara anim na Ghana mmara ɛne ne ni sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata nti wɔka kyerɛ kɔɔ sɛ ebu kɔɔto anim tia ɔmfa ne deɛ ne buo biara ɛmfa ama kɔɔto na wɔsɛ nyɛ no nko a ɔsɛ ɛnaa no Ghana nya mfinhyia aduosia nkono Mr. Meka ɛwɔ afei mpem yɛn aduonu nsia 6 March 2026 na sɛ bosome mmiɛnsa no mu de ɛtɔ so nsia ɛwɔ afei mpem yɛn aduonu nsia Ghana nya mfinhyia aduosia nkono 69 years na yɛyɛ parade no ɔkyerɛ sɛ aberante a yɛfrɛ no sɛ Sammorduah ɛkɔɔ Sunyane dwabɔ ase bi yɛ a ɔkɔɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno yɛ Sampa man hene yɛ mpanyinfoɔ so maa ne kwan ɛmaa ne ba ɔbɛ parody ne ho sɛ ɔno yɛ Sampa man hene ɛwɔ Sunyane ɛberɛ Ghana at 69 ɛyɛ independence parade the original parade ɛkɔɔ so wɔ Sunyane no ɔkɔ obi no so ɔka de akyerɛ court afei ɔtoa so na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm bebree sɛ saa nneɛma wɔ nyinaa yɛ a wɔyɛ ɛyɛ aban mu mpanyinfoɔ bi ɛna ama aberanteɛ no kwan aban mu mpanyinfoɔ bi ɛna ahyɛ aberanteɛ no kutupa yɛ nti saa nneɛma yɛ ɛkɔ so nyinaa ɔyɛ na yɛ a wɔyɛ nyinaa no ɛha adwen etia mmara ebu Ghana mmara ne ntia kɔsɔ mmeranteɛ no mabaa bebree hwɛ nkwadaa bebree hwɛ a ɔmo hwɛ asɛm ɔmo kan sɛ adɛ ɔman yi obiara tumi yɛ deɛ ɔpa anaa adɛ ɔman yi obiara tumi de ɛsɛbi mmara hyɛ ne nsɛm wɔ abɛn kɔ baabi anaa ɛno yɛ baako na afei ɔkyerɛ sɛ ɔde adansi akɔma court audiovisual evidence I mean sɛ ɔhwɛ na utie ɔhwɛ na utie adansi bi saa ɔde nyinaa ka ho bi ɛgya akɔma court a ne nyinaa kyerɛ sɛ aberante yɛ fɛn sɛ Sammorduah ɔparody ne ho sɛ ɔyɛ Sampa man hene yɛ ne nyinaa exhibit na ɔde akɔma court ebi ka ho ne nyinaa wɔ ho no bi na nyɛ no nko a ɛna nyinaa ɔsa kyerɛkyerɛ ne nyinaa mu akyerɛ court sɛ saa bere ɔka kyerɛ court na mɛhwɛ unrest mentema ho ase ɔyɛ ne nipa ewu yɛkum nipa nam yɛ Nana Sampa Jafra ne driver yɛkum no wɔ Sampa yayaya nipa ewu wɔ Sampa ɛfa nsɛnsɛm wɔ mu no ne nyinaa ha adwen na ne nyinaa ɛkɔ so a na mpanyinfo yɛ di wɔn ho a na kyɛ sɛ ɛmmoa ama yɛ man ne ntu mpɔ na ɔno deɛ ɔhu ne sɛ mentema ho ase ɔyɛ ne akɔ so wɔ Sampa na no ɔno deɛ ɔhu sɛ Sammorduah yɛ a kɔti kwa bi so wɔde mmara hyɛ ne nsɛm sɛ wɔyɛ Sampa man hene no ɛna ama no akɔba saa na Jafra na ɛka ne saa de akyerɛ court ɛna ama no akɔba ne saa na mmara nipa bebree wu wɔ Sampa agyapade asɛm ama naano koraa yɛn nana bi ne kasa wɔ Sampa ɔsɛ wokɔ senior high school wɔ Sampa sɛsi ama no kasa obiara yɛ ne ma afiri hɔ enti senior high school wɔ Sampa ɔmo total population na te sɛ deɛ wakɔ Dormaahene kuro ayɛ sɛ kyerɛ sɛ ɔwɔ ne classroom baako ɛba sɛ ha hwɛ ɛmmoa ɛma yɛ ntumpɔn enti ɛno so yɛn sɛ no bi a wɔka de akyerɛ court enti ɔsɛ ne nyinaa ne sɛ aberanteɛ Sammorduah yɛ n'adwene sɛ ɔnye ntum deɛ court waka ɔnye ntum deɛ nananom aka amammerɛ ne amanneɛ mu na ɔnye ntum sɛ ɔno Nana Sampa Jafra na yɛ Sampa man hene nti na ama ɔyɛ ne basabasa yɛ mentema ase akɔ so a wɔ Sampa bɛsi nɛ na yɛhu baabi a ɛsusu akora de bɔɔde ho ɛfɛ nti ɔka kyerɛ court sɛ deɛ nti ama nsɛm no aba bɛdu baabi adwi ɛno no ɛno nso yɛ baako nti wɔsɛ court paa sɛ court ɛntwe aberanteɛ yɛ Sammorduah so ɛsiane sɛ
Sammorduah kwa lawyer now ya na congratulations ya Sammorduah now ya te say Sammorduah ya calling to the bar ya say oyemra nimni na ja flash the man ya ne twa ne sum kwa ne say Sammorduah says ya we lawyer ya nka lawyer for the mo na we custodians of the law ya Sammorduah dey dey bo ma Ghana mra so despite all this no bu Ghana mra nimtia yeah despite the law background ya dey nyina no court wakasa so say there be ma we is na lawyer be ma mra oya be ma mra ene enyi je say nyasam ketwa oya be ma na oba assembly and why lawyer I mean pardon was law as a lawyer not general legal counsel ni ade agine tu no was empany for bem sisi na court ND na court twena so e ma ye nkai dum ye nsen na ho e de ma Ghana for ye we na say mra no hwe obi ani mra no enye yimu the law is no respecter of persons afi what also be no say Sabe abantie no say they was see awiata so on the on fam ra ho your people obey no ni na aka ho e na man say we na ba na sisi a ho say e just say contempt yeah what book question be just Ghana mra no e kire bibi kakra ansa na animoni mu ya wa jai de we yina enye sa obekoso aye de we na say Ghana mra no entimi an finish an che no a obekoso an aye de we ye okro no mo e na afi all to no say so great pepe ye nya ma Sampa ene oye na ekoso wo Sampa ene ade nyina no ni nyina ne say pepe ye mai ndi kopem se pepe ye beba justice ebe prevail wo Sampa no sa niam we nyina bekoso e wo honom na ni nyina so ko basa na eya akọ ha adwen ndi court no ni kwan set court na honom say obi anya de ope se court no sorry for the nice form e ma pepe ye ba Sampa ni moni mu ya se de be ya bia be beko na jafle wi no de kan biem se obo mpa ya sia court se some sense mo ekoso say ebe ya court emfa Sammorduah to afiase prison term na onko delfiase onko dan de afie na Sammorduah ko delfiase fi na de afie ba o de ni de ni buo ebe ma Ghana mra se de se na fata ti we ni nsem wan na Samba jafla e de ko dan court report ye nya ne se ni mo ni mu ya enche kwa eye court ebe friends no na wato to Sammorduah na se bo no Ghana mra na di na bibia enso so ayeboko se de esi etie right abusuanti kakra ya beto from the asom nyame ya dum na bredu na court frasem na ibaka kodi akiri de de munchire muni mu ama ye bonyina abesom ama san se de Ghana mara amamre ni amane siti nya sempanyufo onwo aka bi wo na onwo emra no wo mo wotumi wo so se Ghana for mrantie ye mrantie ma boy ba de ekoso na ye hwe bi o se ko ba se mra no ye adwuma wo ba bi na ye adwuma wo ba bi dia na be ha adwen boko de enim de akoso enya man pussy for we all know we are all living testimony to what has happened. Your president, the law is the law. Is a kobase, boko di entempa ye tu anamon say. Na Sampa de nipa bi tena ho ama nipa ewu ye nyanu ma agu Sampa. Amanfo fi aya hye no. Ye kum rante na anu ya na Samba jafa drama ya koku no. Up to now ye ntel hwe free the Rexec. That's the no original Rexec ho. Ye ntel hwe free papa original minister ho. Enti edi etumi ya na ye pa ye nkoso nkum nipa. Yesa me the fear na me hu na ye bisa na me ra ho. No matter maybe you na bia me nua ohwe se wo na na ja flechi wo Sammorduah echi bibia na wa ibetimi ya se ni pankwan mo ma ye nche ne so sa bibia na wa ibetimi ya se ni pankwan ti sere panifo mo nwene o man da acha na mo hwese bra na be ye adwuma na nipa wo Sampa empem ho ama bi wo bi na me ni se panifo bi amabusuafo bi wo Sampa ho anka mo hwese nipa nkunkum wo because of mo interest and it to me bia mususu se bia nipa bi ata woche mo nya tumi nti mo be ye omo beden dia mama e ba sa na ha dwen ti yen ka me kwenche ni Sampa nsem ye chi Sampa nsem de bia be di achi mesire nya me se won hu ye mobo na onom ye nkwa won ye mfiri mo so won ye nsem ye be ko so aka no kwa champion for kopem se obdi ye betuye na bibia ya so je bi da sa o je bre na hwe me bre do na court for asem no a ba ko di achi de mo chi mo be so nya me nka ho be pa me be hia me di kopena wo so ko so na hwe by grace tv ne mo kai se ye ton fie wa atwema ya be me se wada roma ye ton fie e wo atwema ya be a 4-bedroom house ba ko ye master bedroom na 3 na kan ye single room self contained a 10 minutes drive from Sufula into ni fie no ho ko ade na etwa go no fa number na from what na sisi ya kuma se fie ya na from to when you busy na bonda from once na benya asase okuma na from ya me adom 10 minutes from Sufula ya ti kona koto what na onu hu de bia da bebo de bia akoya ma be pa me be hia ya me nka obusia makra bye bye your perfume near my debu ye homa ye ho yesha na ne ya ni je wo mu ne say perfumes na ebu show ha no sa wo ba ne wani je hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no binti ai ye ka tester na e chere say nya sa na aba beto no unim de we a next na aha package na ba wo hwe ti we amber glow we wo ho
Ti wo hwe Obe fili ahwe. ya ma wo nua na wo hwea na se wani gye ho a na wafa. Ti ye nneɛma ne de